Sɛn na ahobaboa ne si teɛ because Friday obɛsɛ mo ba the Lions Den anaa mo hu ne saa? Ɛyɛ dɛ na ɛyɛ Lions Den. Oh sɛ lot of clubs ɛna aba bɛsa ka mo ɛwɔ Baba Yara. Ah, kɔtɔkɔ deɛ sɛ wɔn yɛ yɛ yerenom. Ah. Ɛwɔ yi ba wa. Last season deɛ na esi yɛ. Sɛ no ne ne Kumasi. Ah saa, okay yate. Bɛyɛ sɛ deɛ match no yɛ Kumasi. Aye, no yate. Ana mo mo wonder nature no Friday paa na yɛbɛhunu the real meaning of your wonder nature no. Oh, wonders deɛ sɛ ɛwɔ hɔ dada. Wonders deɛ ɛwɔ hɔ dada. Ti ɛgya sɛ yɛ yɛka sɛ yɛyere no na sɛ o se ɛhɔ yɛ Kumasi deɛ a yɛate yɛ ba ɔkyena ɔkyena by sɛsɛ bɛ ne yɛ Kumasi. Eti deɛ wei akɔdɔkɔde clubs ɛfa soɔ wei Ash Gold ba na ɔbɛgye ne tre wei ba na ɔbɛgye ne two no Accra Great Olympics ɛmɔ mu hu. Na King Faisal no sɛ yɛfrɛ no sɛn kɔtɔkɔhyɛ no anaa? Sɛ kɔtɔkɔ ne King Faisal no ɛyɛ local derby and wonim sɛ local derbies no yɛ a na at times this shockers yɛ a na ɛba mu. Ɛna mebisa sɛ kɔtɔkɔ ne ɛyi King Faisal no na score te sɛn? King Faisal hyɛɛ kɔtɔkɔ but me refer wo sɛ it was a local derby. Ɛnti ɛnti dɛn? Ɛhɛn so local derbies cannot be compared to regional ɛyɛ matches. Mate mate mate. Ɛdɛn na sɛ nti ɔsɛ wo nan si so asɛ awia yi woyɛ kɔe kakra asɛ wo na woayɛ confident wo asɛ na adɛn. Asɛ wo ka asɛm na gya me me tie o sɛ me mede to hɔ a na wode ato hɔ a mede to hɔ a na mede to hɔ a na wode ato hɔ a. Ɔhu sɛ deɛ ɛma wɔn ne sɛ class bebrebe na ɛba baba yara a wɔn yɛ deɛ woyɛ yɛ bi yɛn pɔn no ebi di o sɛ. Clubs bi te sɛ dɛn? Oh club bi te sɛ Ashanti Gold, clubs bi te sɛ Eleven Wonders, Medeama nom nyinaa ɛba no na ɛyɛ sɛ yɛ a but yɛn pɔn no. Bobɔ mu nyinaa no yɛ fam Great Olympics koraa na wɔn a wɔn fam yɛ koraa na wɔn a adwene bi sɛ wɔn wɔn bɛyɛ yi wɔn bɛ fam club bi saa. Yɛn ne Accra Great Olympics no the Wonder Club of Africa ɛnyɛ Ghana po Africa. Enti wo ka clubs bi a yɛn fa yɛn ho yɛn fa yɛn toto clubs bi ho. Mpakyɛw sɛ wate m'ase. Me tie o. Nokorɛ enti yɛ ɔkyena ɛyɛ nyame pɛ a by this time tuu dendenden ne yɛdu. Enti ɛɛ yɛbɛka ne sɛ nkurɔfoɔ mmra ntɛm because yɛ yɛ yɛbɛma wɔn very good soccer. Good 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 soccer no deɛ sɛ wobɛtumi ama but so sɛ wobɛnya good results nso yɛ different different matter altogether. Great Olympics goes with good soccer and produces good results that's all that I'll tell you yɛ mma Kumasi bɛn bɛ di agorɔ the only thing a ehia ne good officiating asa. Adɛn wohwɛɛ matches wɔ Baba Yara no officiating ɛnkɔ yie ma away teams anaa? Me se the only thing a ehia ne good officiating. Adɛn ntia? Me se if there will be there's going to be good officiating a we don't have a problem. Adɛn nti na wo hammer on good officiating? Oh sɛ officiating is part of the game meboa. Aha. Yes nti I'm only alerting you sɛ yɛbɛnya good officiating asa. Wohu sɛ normally ansa na team bi bɛka sɛ yɛreba wo home yɛhia good officiating ɛkyerɛ sɛ away teams ɛba hɔ no ebia referees aid the home team ma no nya victory over them on that basis anaa on that score ɛna Olympics mo preach for officiating anaa? Me deɛ me nkaa biribiara, me se we are praying for good officiating asa we will take our 3 points and come back to Accra. So so mo ma mo ma Friday ayɛ black Friday for Kotoko? Ah sɛ wo na waka na wahu na sɛ Honhom Kronkron ayi akyerɛ wo deɛ a ɛneɛ ɛno ano no. Ei Saint, the way a woka sɛ woyɛ sure sɛ after the game the following day mefra wo a wobɛtumi anya akokoɔduru akasa sɛ yɛ abiem. Oh adɛn ɛyi sɛ ɛnyɛ ɛnɛ ɛ Friday ne first time a Kɔtɔkɔ ne Olympics bɛbɔ ɛna Kɔtɔkɔ nso ne Olympics bɛbɔ a ɛɛ mekasa mekasa nso ɛbɛm. Nti yɛn take you by your word sɛ it's a victory for Olympics on Friday. Ɛna mekyerɛ sɛ sɛ yɛn mma hɔ sɛ yɛba abɛdi agorɔ the only thing ne sɛ yɛhia good officiating asa. Okay. That's all. Menim sɛ wate Mfege ne Mbella din a. Oh. Yeah. Ɔmo yɛ ɔmo yɛ nfoɔ ɔmo yɛ asoro bɔfo. Ɔmo yɛ Cameroonian players a sesei ɔmo na Prosper Ogum bɔ pra na ɔmo de bɔɔl so to ntena saa. Kɔtɔkɔ ne ke ɛyi Chelsea boy na ɔmo bɔ bi. Ahyɛ fam na mu tie. Kɔtɔkɔ ne Chelsea boy na ɔmo bɔ bi. Ɔmo bɔ bi an. Okay, ɛna na score ti sɛn? Obi anhyɛ bi. Okay, ɛde yɛ colours na Chelsea fo use? Ɔmo use blue and white. Ɛna Olympics use colours bɛn? Blue and white. That's Nti ɛyɛ colour of the day. N'akyi mɛkyerɛkyerɛ mu. Mate bra sɛ nti. Ei. Na Kɔtɔkɔ na wosiri gu wɔn so awia yi saa no. Kɔtɔkɔ deɛ, sɛ ɛyɛ yere no la last season, out of six, PG four. Okay, producer nso alert mi sɛ ade two fo nso so blue and white, ɔmo nya draw. Thank you, but ɔmo nyinaa no, ɔmo bɛ tu Great Olympics bi bɔ a. Ane. Ti panyin di panyin yɛm sɛ oyɛ ati kulu no kakra. Mate, Coach Prosper ɛne ne mmeranteɛ bɛtwa anawɔka na abe wɔrepa tutu kam deɛ. Patro wan? Kwe yɛ yɛ Abekwe wɔrepa tutu kam deɛ. Oh, I reported to come, but he may not even play. Nti wo expect sɛ Kɔtɔkɔ nyiw ni wɔn o? Patro say? Wo expect sɛ Kɔtɔkɔ nyiw ni sɛ Abekwe will not play? Na say he's been away for how many matches? Ah, yabɔ ɔkɔ AFCON sɛ the Great Olympics yɛ bɔbɔ ewini. Yɛhyɛ bibi ani na he was not part. Mate sɛ nti ne mo ba Nyankopɔn fa mo mmra wo sɛ wopɛ fɛ officiating, mo nya fa officiating a mo colours no ɛyɛ blue and white, nti mbɔyɛ wonders. Nti Kumasi aways Olympics, why? Nyame nhyira wo. Travelling mercy, Nyankopɔn nka mo ho. Amen, amen. Okay. Ɔno ba na nsa aba. Adeɛ baako of Kɔtɔkɔ recent times nie, team bi.